Amen. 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 Never to think. Say now, yes, there shall no evil before us. Amen. Mystery TV. In the name of Jesus. Trust 1 minute for our Bible. Papa John was Psalm 91. The end of the year sacrifice. Bosomo to me kramo to me. Nia abone for ahihye. Na nia wonam awia anopa enwumre esumu no mo hihye biara. It is written, it shall not stand, neither shall it come to pass. Never pass it kra. Enko baby ayede. Efri. Sebeye djuma kwa baby efri ayede. Ayede. Enjina. Ete ye djuma de na baby efri ayede. Enko. Amen. Amen. Bon se ma Yesu. Amen. Sapim betu to be kum na pim duwa to ni fa no ni wa ku na be ku na de aboni fo aketia. Amen. Mewe. Amen. Bon se ma Yesu. Amen. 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 Never to think. Say Rade Tiasi now, Yesu Tiasi. There shall no evil before us. Amen. Ọtụtụ kwe eduro abụsụ otu ebeba na awọ na nkasa sị sa. Ewo Yesu dị nụ. Amen. Tiasi, Father, we thank you. Osuna asasiro ejapa edo wase. Wado moja niti. Amen. Amen. Obeka in Psalm 91. Ode kai baby o wose jira no ejira. Tiasi. Holy Father, we thank you. Ejapa edo wase. Wado moja niti. Amen. Amen. Yo, come on. Hallelujah. Eye ejuma bia. Wahyehyɛ afiafi ebusua enome ɔhaw okɔ aware a wanya nsɛm wanware nso a wanya nsɛm okɔ woba wanya nsɛm oyɛ sɛ a wanya nsɛm biribi a oyɛ biara wanya nsɛm nanso ɔsɛ na ɔmo hyehyɛ biara there shall no evil befall thee sɛ wofam awurade ho na ɔka ne ho deɛ a na ɔmo hyehyɛ biara ɛnyɛ dɛ ɛnyɛ adwuma wɔ Yesu din amen. Come on. Hallelujah. Amen. Psalm 91. Psalm 91. Let's hear the word of God. He that dwelleth in the secret place of the Most High. He that dwelleth in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty. Abide under the shadow of the Almighty. I will say of the Lord. I will say of the Lord. He is my refuge and my fortress. He is my refuge and my fortress. My God. My God. In him will I trust. In him will I trust. Surely. He shall deliver thee from the snare of the fowler. He shall deliver thee from the snare of the fowler. And from the noisome pestilence. He shall cover thee with feathers. He shall cover thee with his feathers. And under his wings. Shalt thou trust. His truth. Shall be thy shield and buckler. Thou shalt not be afraid for the terror. Not be afraid for the terror by night. Nor for the arrow that flies by day. Nor for the pestilence. That walketh in the darkness. Nor for the darkness. Nor for the distraction. That wasteth in noonday. 1,000 shall fall at thy side. 1,000 shall fall at thy side. And 10,000 at thy right hand. But it shall not come nigh thee. Only with thy eyes. Shall thou behold. And see the reward. Of the wicked. Because thou hast made the Lord. I have made the Lord. Which is my refuge. Even the Most High. Hearing that the Lord is your refuge. Amen. Not your pastor. Not your spiritual father. The Lord is thy refuge. Know that the Lord is thy refuge. Come on, man. Even the Most High. Even the Most High. Thy habitation.
There shall no evil before thee. There shall no evil before thee. Neither shall any Neither shall any plague come nigh thy dwelling. For he shall give his angels charge over thee, to keep thee in all thy ways. They shall bear thee up in their hands. Lest thou dash thy foot against a stone. Thou shalt tread upon the lion and the adder. The young lion and the dragon. And the dragon shall thou trample under thy feet. Because he has set his love upon me. The Lord has set his love upon me. Therefore will I deliver him. Will I deliver thee, says the Lord. Come on, man. I will set him on high. I will set thee on high. And this of them I will show. But will send my Jehovah. And now the kingdom of God ministry is going to set high. Amen. And I'm going to say, what's it? Speak on. Speak on Parliament, yes. But send my The kingdom of God is going to set high. Amen. Set high. Set high. Amen. And then we have the point. Amen. Thank you, Jesus. We have the free and cash one to cash two. Amen. The ones who say the other, you're free. Amen. You're free. Amen. You're free. Amen. You're free. Amen. In the name of Jesus Christ of Nazareth. Higher and higher. Amen. Higher to higher. Amen. Higher to higher. Amen. Higher to higher. Amen. Higher to higher. Amen. Amen. Christ of Nazareth. Who say yes to money? Trust. I will set him on high. I will set him on the me say wakano. Hallelujah. Yes, no matter how, when I can, also I will set him on high. Yet be and this happening after 40 days in your bed. Your bed. Don't send my Yehovah. Abraham, Onyeska, or Yerenima, or Wejuma, or some of Bondi, and Kofa Wasum. And that Obesukra and Bakukro Yede, only me. Nobody will take what I did. Abraham Uyai, Naye could Abraham. Amen. Don't send my Yehovah. We are going higher. Ghana, one man, I'm advice for her, they cannot stay. Oh, prophet, we need wisdom to develop the nation. So we want that you say, mention of Sena Wobu, my mention of Munyansa, wow, Mobaha, Moba, the Obetre. Because he has known my name. Because he has known my name. He shall call. How many people know the name of God? How many people know the name of God? The name of God is a mystery. Because we know the name of God. Amen. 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 Every dispensation with the name that he brings. Or the Onyakupon 2:4. Or the Yahweh. Or the Weber. Until they say, or Samba, or the name Fufu Never. Amen. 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 Because he has known my name. Come on. He shall call upon me. He shall call upon me. And I will answer him. And I will answer him. And the bon send my Yehovah. Amen. Now, woman won't him the dino. Now, woman won't the dino. Or my woman say 1 year, 1 year, and the kingdom may more fire.
Mefrobi. Me mompa mefrobi. Eja o say I do it. Say also okay, yen say. You free this. Amen. Amen. So ne mkwaku a ne kokumo la so ade. Na yo koku la to alo. Koku mato doko na ji koku. Amen. Afi na yo koku la to a doko na ji koku. E de o pese o fro nyame no nyame je ache wo so a. Yesu ofu mi din. Nipa bebre ho. Na say oh bra, ina no bra. Aha. And there's a mystery. Amen. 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 Yeah, amen. I will be with him in trouble. I will be with him in trouble. I will deliver him. I will deliver him and honor him. With long life. Will I satisfy him. Hallelujah. And the long life for me. Bon, send my with long life will I satisfy him and show him my salvation. Amen. My salvation. Amen. Sorry. For the new one, you better about for Aketia. And those are running a coupon. Every year, once I'm in my pack. Obi o twa de bone ma me no awade wonani tanu sai kukudu breakudu kobodu sakanu wo yesu de no back to the sender. No. Good morning, Papa. Yehowa sumdwe enka obebre. Da wase nsu bebre wo odima o. Uda so edima ye nyina na nyame guso ehye ne ho ene onyam wo ya abrabo mu. Nhyira nka obebre wo ne wabusua nyina. Papa, ndra na do a meda ya de be che ennei. Me so da na da ne keep on coming. Me say, me hu mi mame. Na mene ne edu baabi na waayɛ sɛ gyata a ɛsi akakraka akɛse ɛwɔ n'anum a ɔba bɛka me na ɔba na mene n'ako mehwe no nti edu baabi mebubu ne sini nyinaa ɔntumi afi na afei waayɛ mmerɛw nti ohun sɛ ɔntumi na ɔkɔɔyɛ meda hɔ saa na the same dream asan appear na still masan ahwe no masan prapra no ne ho mogya bebree na nu mogya na mede sɔre nti me sɔre mantumi annabi ma dwen ho saa na me sɔre bɔ mpae na me sɛ awurade sɛ ɛyɛ retin na mahu no a meda ase sɛ wadi m'anim na matumi adifiti no nam sɛ anɔpa yi mɛbɔ awurade amane na sɛ nkyerɛase bi wɔ mu a na ɔno awurade no akyerɛ me nti meda ase nea mehu yɛ no da ase bebree. Hallelujah. Amen. Meda awurade ase sɛ yɛbaa ha ɛhyehyɛ ewuo ɛmaa me ɛnso me bɛduru ha no biribiara abɛsesa hyɛberɛ no asesa me yere me bai sunsun bɔne a yɛde bɛhyɛ ne mu nyame tumi a ɛwɔ fie ha nti ɛfiri ne mu. Amen. Yɛwɔ nkora mmiɛnsa ɛwɔ fie mmaamua mmiɛnsa Jeffrey, Derek and Desmond. Ɔmo nyinaa yɛde ɔmo ahyɛ mogyade hyɛ ne mu. Amen. Ɛsrɛ yɛda nyame ase wɔ nea wayɛ ama yɛn wɔ ha wɔ Yesu din mu. Amen. Also then now the dance efa oban na oyere ho na ye hina na oye oban na hwan na odi ade ne ma oban na hwan na wafa oba se ne ba Miri na chipa yenu wo friend is there eti yewo abofrei ana pa ye pena seminti no se na ye twen ben no na enim se ɔde kohum bɔne ama yɛbɛyi mfie dodoɔ no nyinaa ɛkɔpem sɛ yɛbɛyi fie the motwe ben
Mutri be mo sister me sis Felicia no yes or no? Felicia, yes, near Ben. Mo be ne dia se mo di dia ono so di bi. Yes. Ono ma mo so mo num bi. Antina se mo don. Yes. And ono so don. Yeah. Enti ono no don no dia man. Yeah. But who no actually say. Yo. Or say mo na ni pray. Yo, na ni e den. Hina sem na oka. Felicia. Mo mbisa ne yeren papa jo mbisa ne yeren na obuso ka ne yeren ho asem mbisa ne yeren se ya ne kuru ka fa ono ne na ebuso ho a wo ye ne ni nua no ojitu eyampa sa na etia eyampa pa no oka yeah me na me kai me cha troa me ko frem se to kom ne ye aduma na mo ha bi amen na mo ni a ne ya wo ha esi yanim ade ne dodo a oba na ekasa ye sa ade na nkoba bebro me so hu se oba na nkoba bebro me ndi oba no onya me obetu abro me sa se ye na nkasa obetu aye no ye me bibiri bi wo na bibiri ni ho Felicia ni ye wo den oye mi sister petwa oye wo den sister kuma oye wo den sister kuma wo na hu se o sister kuma one mother one father ana me boa yes o se wo wo ma bibiri eyampa e no no ba ku eyampa enti ono afa wo de no na afa ne de na wo de no so do ni ti no wo no de ye den enti aduane ne apro ne niama bi no na o fa no de ye den o de frɛ ho ma no. Come on, yes. Hallelujah. Yes. Me so me gyina ha me de Awurade ase sɛ wo kwada Awurade yi mmoa na ɛwɔ me yam ne ma ya ase na ɛyɛ ne mpa atoro ha don na mmoa bɛ na ɛhyehyɛ wo pacho ɔwɔ ne kotrɛ ne apɔtoro dɛn na ɛkyɛ sɛ ɔwɔ ne nketoro ne nneɛma hyehyɛ wo pacho na ɛyɛ a me da me dwo nso me mpa atoro ha pacho ɛyɛ ampa woyɛ bɛhwe w'ani so pacho baabi a wote fɛfɛɛfɛ ɛyɛ a wodwo nsɔ gu kɛtɛ so pacho bɔ wo nsɛm ma yɛ na asa ɔwɔ ne nketoro no a na ɛhyehyɛ wo ama wodwo nsɔ wonya wɔ yi menya firi mesewa ba pani a ɛkɔtena wɔn nkyɛn firi me ɛyɛ ampa wo mmɔfra so kɔtoro obi nkyɛn pacho me papa nua ba wo papa nua baa nti hwɛ ɔhwɛ wo ne adeɛ nyinaa no aduane wo nneɛma a wo no ɛna ɔde da wase no pacho sɛ gye nafa yɛ dɛn menje sɛnea daakye me ware a na me ne me kunu ware a na yɛkɔda a na na wadwo nsɔ gu kunu so na madwo nso na me kunu ama me sika na yɛakɔ hospital saa nti ɛno saa no na ɔno nso de nya ne sika ɔwɔ no ɔde hyɛ amase no sɛnea yɛbɛhyia mu a that is called unscrupulous ɔwɔ no ɔde ma no wo ɛmboa wo wo de wo kunu kɔ hospital na wo kunu sa wo yareɛ no na sika no kɔ ɛfa ɛba ne nkyɛn ne sika duro nti ne sika duro no ɛhyɛ hena ho meme hɔ meme ɛna ɛyɛ ase aho wɔ hefa meyam ɛne hefa mayɛ ase ɛne hefa akosua kuma bɔ nsɛm ma yɛ ɛnti biribi wɔ wiase na biribi ne wiase wode akyinye ɛnti ne nyinaa akyi na nyinaa nea ɛma wode hu na wogye to mu sɛ ɛyɛ a woyɛ dɛn ngu kɛtɛ so meda me dwo nso gu kɛtɛ so bɔ nsɛm ma yesu firi nnɛ kɔ wogye nso gu what dan mi da hɔ na mte sɛ bibi wɔ me na mu wɔ mpa so nti pɛ na me sɛ Jesus ɛnyɛ adwuma wɔ Yesu din mu nti ankyɛ pɛ na mte sɛ da aka sɛ kan fi dan mu na kɔ nti yɛbɛhwɛ ade kyi yɛhwɛ na yɛ me sister no ɔha me no na ɔba dan mu na ɔde ade bɛwɔ me nti sɛ na megyina ha na mede Nyame ase wɔ na wayɛ hallelujah so me so dae na me forma na o si dan ma me wabɛfrɛ me sɛ me kɔgyae no e site bi ti yɛ kɔ no kɔfa metal pipes bi so ɔde kɔyɛ adwuma wɔ site hɔ yɛkɔduu hɔ no na adwuma kɔyɛ no yɛayɛ dada na me mo me ka kyerɛ sɛ o sɛ ayɛ dada deɛ ɔma me pipe ne baako no so fa baako nti me ne ne ka metwa m'ani a mehwɛ na me papa ɛmesi concrete na me sɛ na papa deɛ wobɛsi concrete saa yɛ de ɛna mebɛn no na mbisa sɛ na adeɛ wobɛsi concrete yɛ dɛn ɔhɔ a na wabɔ wura dan mu na medi n'akyi kɔɔɛ mewura dan mu hɔ na mehu me step sister na ɔte dan mu hɔ na ɔkura bibi te sɛ cattle na ɔde hyɛ me saa sɛ menkɔyɛ bibi mmra
na me pie fi den. Amen. Amen. Sorry there, Radiasi. This program is brought to you by Rabboni Group, the Kingdom of God Ministry International, Unity of the Spirit in the Bond of Peace Fellowship, Unyamibechre Prayer Camp, Camp David, God of Israel, Inspirational Research Society, Prophet Dr. Abednego Invisible Teaching Hospital, Commission on the Rights of the Kingdom of God and His Righteousness and Administrative Justice, Rabboni Supernatural Intervention, Ele Hadi, Barim University, Prophet Dr. Abednego School of Giftology, Rabboni Spiritual Research and Divine Medical Laboratory, Mystery TV. Yakon man makro ma yenyi prebu okwanso wolala odofo ede ne wo hawe ede ne wo dadwen yare be na aye kwankwa odi chinchi a wonya no aduro ene na me kanfo Rabboni Spiritual Research and Divine Medical Laboratory ede ama eye Prophet Dr. Abednego ene da no. A wise man will hear and will increase knowledge, but the fools despise counsel. Prophet Dr. Abednego ye odifo a eweye mremu awrade eyi no ama wiase se sunsumu yare bia aye okwanko a Dr. Edikre wo ene na me kanfo Prophet Dr. Abednego Invisible Teaching Hospital powered by Castoplanto Technology. Kai Prophet Dr. Abednego enye pray for me inti hwehwe Prophet Dr. Abednego achiri kwan wo insanwama do achiri Oreku Liberty House adase Fred Dr. Prophet Abednego 020-859-9576 na say 027-8977-215 intro do for Kai se wo twiri bibi wo so na semba na bibi kram